twene bia wo de eka twene no emmo keke ebia wo de eka aha enye bibia nso ne eka ene enye bibia de ekire mu ebrepam ye beka ho asem na na dia wo sade wo hwe no na mutie no aprede na etwago no ewe abrafo wo dwom a wo di asa ewe nkuto ne na abrafo metimide aprede edi asa wi ewura ne na abrafo bro a obi ani ho obetimide aprede no edi asa ejowe abrafo na sekan a etimidi ewu etimidura ana ode fa ne minimum bra wo sanya na sekan dan enam ne minimum se kan tete no ne ebo aprede edi diewu eno enene akweside a etoso ensia
dia serunye. Eja kwaja ina dia serunye. Ekusibie kumroch mo champion dufunye. Ekusibie kumroch mo champion dufunye. Eja ko free say from no dem face. Eja ko free say from no dem face. Say to tell mo nya wisio. Say to tell me more than wisio. Open suna din kabon puntu ni kosoba Ghana ni asantima mu. Open suna din kabon puntu ni kosoba Ghana ni asantima mu. Obi nya sebian ko baby. Obi nya sebian ko baby. Brago abakana ne from no dem face. Brago abakana ne from no dem face. Me ma jabi no ada ko ya dunye. Me ma jabi no ada ko ya dunye. Ya dom na ne dia ko boy juta touch mo champion funye. Ya dom na ne dia ko boy juta touch mo champion funye. O to ska samai na ija kunye. O to ska samai na ija kunye. Eja ku ya bo ban krojun fro. Eja ku ya bo ban krojun fro. Oina free from no dem fa o. Oina free from no dem fa o. O pokwa mo nya wisio. O pokwa mi mo di nya wisio. Why ne benya si jachi o pokwa ni ne che ikwa manu. Why ne benya si jachi o pokwa ni ne che ikwa manu. Obi nya se bia ko baby. Obi nya se bia ko baby. Asinia jembi wa ni chimo champion funye. Asinia jembi wa ni chimo champion funye. Oyin me che ikwa mo smentie. Oyin me che ikwa mo smentie. Obi entra kwasi pepunye. Obi entra kwasi pepunye. Entori me chamfo chimo champion funye. Entori me chamfo chimo champion funye. Obi ekasibin pon bo smentie. Obi ekasibin pon bo smentie. Obi na due tina sinye. Obi na due tina sinye. Owusu echabe de me fe tina sinye. Owusu echabe de me fe tina sinye. Champion fiafo o senti bo chimo champion funye. Champion fiafo o senti bo chimo champion funye. Onu fura me kwap mo se fura me kwap nye. Onu fura me kwap mo se fura me kwap nye. O se for research mo kuma je bo chimo champion funye. O se for research mo kuma je bo chimo champion funye. O se boss o boss mentie. O se boss o boss mentie. O se funa die tina sinye. O se funa die tina sinye. Radio kura ni pa bi ekuri patablo for central patai binye. Radio kura ni pa bi ekuri patablo for central patai binye. O krume ya to prebo chimo champion funye. O krume ya to prebo chimo champion funye. O kura ni titi brimponi boss mentie. O kura ni titi brimponi boss mentie. O kru kakana die tina sinye. O kru kakana die tina sinye. Washie from no dem fa o. Washie from no dem fa o. Wo babna di feri me chan 40 jankuda gunye. Wo babna di feri me chan 40 jankuda bunye. Wo fo superman e boni abunye. Wo fo superman e boni abunye. Okwa ni ntombo afafru bunye. Wo okwa ni ntombo afafru bunye. Wachiri kwetene kozi fimponi nye. Wachiri kwetene kozi fimponi nye. Radio achiri bo fo bite jojo bia skrabot nye. Radio achiri bo fo bite jojo bia skrabot nye. Eretmen go fo fanu senso coach mo champion funye. Eretmen go fo fanu senso coach mo champion funye. O to ska sama ina ija kunye. O to ska sama ina ija kunye. Eja kuya bo ban krojun fro. Eja kuya bo ban krojun fro. Osaji fu framp no dem fa o. Osaji fu framp no dem fa o. Wo kranim nedria. Wo kranim nedria. Edra jabo ini chimo champion funye. Edra jabo ini chimo champion funye. Wo jabin say na ija kunye. Wo jabin say na ija kunye. Emran chipani si bo si akwamu akwadman pofran na announcement we say. Emran chipani si bo si akwamu akwadman pofran na announcement we say. Okodi akesebreto ni much more champion funye. Okodi akesebreto ni much more champion funye. O fremeni akese ina announcement. O fremeni akese ina announcement. O jabi akese na announcement we say. O jabi akese na announcement we say. Asia sokwa. Asia sokwa. Asumje ino say tutie so jumne fra. Asumje ino say tutie so jumne fra. On kasa chirebo mofo. On kasa chirebo mofo. Opata kun chiri kwaje kwa bonibo. On pata kun chiri kwaje kwa bonibo. Yen fanko dia brani bono se. Yen fanko dia brani bono se. Shot mu to the fortan. Shot mu to the fortan. Your prima kuma sina kwa makwa media wisi. Your prima kuma sina kwa makwa media wisi. Okay say dia makese dia ina de metifi. Okay say dia makese dia ina de metifi. Oh say fa onche na fa kwa e. Oh say fa onche na fa kwa e. O hafo chemnyanyi ni bieku mu akwa ejese ne tran kwanse. O hafo chemnyanyi ni bieku nu akwa me ejese ne tran kwanse. Obri kwani embonkote ni sankunye. Obri kwani embonkote ni sankunye. Emi kwa chamu tini pobiasmanyini. Pobiasmanyini so ntimso mo chamso. Emi kwa chamu tini pobiasmanyini. Pobiasmanyini so ntimso mo chamso. Kwa rechema koi. Kwa rechema bampetechumi subi akrono. Empetechuma tie fru pempem so ntimso mo chamso. Kwa rechema koi. Kwa rechema bampetechumi subi akrono.
Pata tumo tefu ben pesa timi so ma cham so. En so kwa yini jem femi ya bro fo yini jem femi ya ye bie mo friend ade do boni afra kun. Edu jem fi be pesa timi so ma cham so. En so kwa yini jem femi ya bro fo yini jem femi ya ye bie mo friend ya ade do boni afra kun. Edu jem be pesa timi so ma cham so. Yo sinkutu dan kutu abra kutu akwa dan si achimedio. Ya cha mutini bo afa homa. Anti chebe mpepso ntim so mo chem so. Yo sinkutu dan kutu abra kutu kwa dan si achimedio. Ya cha mutini bo afa homa. Anti chebe mpepso timi so mo chem so. Wo saji fogun nyangu asinyen. Wo saji fogun nyangu asinyen. Wo krasantina de tina sinyen. Wo krasantina de tina sinyen. Wo kureda to run me fogun nyangu asajum na chemera.
no. And my kati patakuji kwa bonobo. O se to open so ho asem tete onya tama ba wisi. O won esi asom theater ni konso. Betin mema so. Betin akatachie so. Ofrefre ne wa ko nya mo panin mo fra so. Koto ko do da mansa mo komu. Na mansa on kuma ide no se to open so. O ka frafra. Wano no. Ejanya. Eja unti sa ngam na asu. Wasi we so bofra pa. O se tu bedi akuntahra. Edi twa mantamfia. O se mesi sa ngam na asu. Eje utwa asu so tu omo. No so ti dim no ba. Wono a edimbo, adembo, adankawe abo. Afero kompenten. O se tu etu ampeti so awutim. Okupedi otu ahima. Wutim ano pa tutututu. Wono no. Pitia no ma kompre. A wudi awio no anodam. Wo se tu umafo wasi dia awio ne enyo. Dia wo se ne enyo. Okatachi adi atu no to wo. Tuntun wa fe. Mumanyuma ye mumu. Wano no. Bede! Wasa tu ya sa kumbe dai. Wakundu ane mafra ba ye. Wakumi nsumbi. Wakumbu ama kwa jewuwa. Wakuma amanse bele mayena. Wakuma edumakasi ya ngwanwa. Wose tunkunu na wonsu maafo. Wakuma jensu maafo. Wakuma tabinsu maafo. Wakuma saguni frenia. Waka fufuo mapanyini mo fredie. Obiri mle kusu nkunu no besu ebe nya. Wasi wiri munwa. Wa huriri munwa. Wakum kre kum kra kum kroko. Ene kraka. Ene wafasi ya pipim. Wakum broni ni mankata. Wakum broni tenten ko. Wakum bojo sa nwedu jamfi. Wakum petatwu motefo ase. Wakum do ma akusi. Wakum sajua binro. Fiti edue. Wasu obiri kwamfo na che. Ena fiti abomofo no. Wasu bue mi se janrume. Na mi so se tu amfiri mi ye. Na mi so mi tom na se tu na fiti no. Wa ma kokwa to sema mo si adi o. Wa ma da fiada. Di fo fie. Antu de njira mo akwata. Ami edukoso ejara ba mu. Edukoso ejara ba mu se ni o. Ami na fele bo di bom na ne. Kokronya. Ya kokun aye nkonya o. Eni hu se tutu. Enzuma bebete so a. Woni bire te se nkra wo. Akum jama di nkra. Kum kwadwe bempa. Osasem na wie ntimi di be mentum apam de afira. Wakum puta kwadwe brafo. Ntimi jakali. Wasasa ne man ndo makobo ni feyi ase. Wakum safo akum kwadwefo. Wakum akum amudo. Ama odofo asa. Wakum kwancha ruachire ma kwa anwadwo. Watwitu ametu akomfare. Wafu esi apatapata azama kwa kuntomfiri. Anse we se nkwade wutiri mo odini seyi.
Tufu Achiame. I could see there. Shanti Regional Security Council. But before Darwin Yinara, I was in there a bar never mountain for other touching. Medical, I'm a from Maba. Asante Kotoko Hine Otumfo to Atnase and they are considered a kuntum kunde a domo Moshe woman a Ashanti Regional Security Council and penny for Yura Regional Minister and NDC Chairman Otumfo Chairman Akocha Yura into Regional Minister area Waha Momenti and Dedikai the Asadabisi so na yadi ama Otumfo. I'm say be na otu mienu na oche ene kakra ntem ni na nasi akoni aba na yedi a de akosto ni nyina no so nim se eye nyina ni masem dodo na asoso no ye hye Otumfo ofitiam enti e beda na se e wo empaibo a wode atai ono ane pa president achi ama bibia aye boko ene ya ba ene the Regional Security Council ni nyina ba ya na enim se na ye osomda ai wose ye ba na ye nananom nyina ye de omoba ye dom besom enti ye ba ya Regional Security Council no together with a MMDCs no as Otumfo ma mekwaya me yu omo e de omo akire ye Otumfo ye ba no ono ane ba ogina me sabon komisu de him se ona na ano no KM meyo a woye ofori ajima buadi kenzuba wona egina men sabon kumsi ye nyina yeso ye papa ayaba NDC amanuku ni mu a ona atete ya amane ye oba bia ye we wa wona na Augustus Andrews na akosi a woye NDC regional chairman ona etoaso no the etoaso ye me chief director wo RCC eye owura Amwako Michael a wona ye chief director wo RCC General Okoja Ogaja GOC for Central Command. Your toso ye wow IGF your Wokumasi. Ivano Teikujo, our commander for Kumasi proper. Fire Commander Peter Tete, our regional fire command no ano. Evans Teikujo Agozo, our customs commander, our region ha. Waona na Sadat annual, 1 year of Ukrum MC. Waona na Frank Amankwa, 1 year immigrations commander.
and Commander James, Regional Prisons Commander. Mr. Kofor, Regional Signals Bureau, on your director. Regional Signals Bureau, so Nabedi actually, and Wabano, a friend Abbas Osabuti. Commander Emmanuel, on a year commander for 4BN. And on the immunity, wow, Nana, we are sure say to for him. Finance officer, our war KMA, Usu Daniel. And Metro coordinating director, Francis Tria, on a year coordinating director for a year KMA. And a regional crime officer, on an anonymous and Yabaya, Yabama, Utu at the Totina Mayu. Otu for your buyer, you cry, some brandy, pantunsia, whiskey, pantunsia, snap, pantu to me, no. Otu for boy more dear, a charming boy more dear, a catch for boy more dear, I inquire boy more dear, photographers boy more dear, videographers boy more dear, security for boy more dear, phantom from boy more dear, a chairman takra a boy more dear, and call. Kotreda ebu mu ade ana odwampa otua ebia dotumfo ye baya ne ye ba ne abema ade toti kokrenya Sabre Ashanti Regional Minister Domano de Semono Atuja Beso obu se de asantom so afo eselo no se obujina ha na omujina ha de dikan edo mampanyi aseda na nanchia ene bro na se de bia omusi ye no kosi de bia omesum tine omo resek panyifo nyina ba se no ba be de kosi de na oju nshira tromba ye ena MDC for so e ka ho bi so mba ya wada mebru amane kwa so ye de jona se ya no mo beju nshira o ba o de snap pentu dumienu brandy pentunsia whiskey pentunsia owura ojo pa otwadua mienu ana otufo bom ade wa chami bom ade akaje fo bom ade ohen kwa bom ade security bom ade ana ojo mfo ni bom ade ana ojo videos bom ade a chairman Tahra Bomade Cocronia Bomade and our phantom for Bomade and the Omaya Manabuso Adoma Tolombaya Regional Minister and Security said more basic information in April. Two for the Massy or the Master Papa. Two for Chairman Bafo Saquame Canton Crechi and a dear senior to you Rakoto and Nimu and a Kuntum Kunide Anunti. Nanano, regional minister, when you are pan for ye. Young pray one more. Young pray regional minister, when you pay for ye. For I'm a regional minister, Dr. Frank Amakohine, Akochia Kotokohine. Penifo eka ho no so ekochia yura de otoso ne KM mayor Owura Zuba ono so na achia yura kotokohene no amana de tochen afi asantememu NDC dwem training na nakwasi eso eneka ho no na yura so campaign fo a eka ohene ho baaye asantememu police commander DCOP Emmanuel Tekuju etwaso de wachie eye pani a ohwe asrafo eso DCOP Emmanuel Tekuju ena achiano afi dumja edwumeku no sahene a o santememu ono so ena ekochiano etitire ni nyina ba chia yura sede achiame ahyewo no ene enkanyi sei na adede se beye futuma anase ebeye sika na no dwoada na kotokohene efa na chiame so ma asantemaite se yinyina ye nana na asante hema ekunu nso mechi
abrewa twenani ahweban abrewa kwa ekura nti yewura ka sɛ akosida edi so a ɛyɛ nnɛ no ɛyɛ akosida na ɛbɛyɛ kuntunkuni akosida ne yawada no na wadi na asante hema na wɔtweda nti ne sɛ mo hwɛ Open Soul TV na mo tie Open Soul Radio na ɛyɛ kuntunkuni de a nananom nyinaa ayɛ dɔteɛ a broni frɛ no brown no ɛna mo hwɛ afadeɛ no bi ɛyɛ tuntum ɛna bi nso ɛyɛ brown dɔteɛ sɛdeɛ yɛka no nti yenuanom a mo hwɛ nananom a mo hwɛ na mo tie Open Soul Radio na mo hwɛ Open Soul TV no aha ɛyɛ Manhyia kotokofie yewura kotokɔhene atenase yewura santehene atenase a nananom ɛma na de tɔkye sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛteɛ no nti yɛma mu nyinaa kɔ aba yɛkɔ so ɛma makɔ aba sɛ mohwɛ Open Soul TV na motie Open Soul Radio nso asantema mu soafoɔ Dr. Frank Amoakohene ɛne gyina kɔtɔkɔhene ɛnsa benkum so a mpanimfoɔ a ɛbɛ ne nyinaa wɔda wɔ mɔde ɛkyerɛ yewura kɔtɔkɔhene no ne nkasaeɛ no mu ɔde ka de asedama yewura sɛ kɔtɔkɔhene de ne mpaebɔ ɛtaa Ghana mampani akyi ɛfa otumfoɔ ankasa nananom nipa nwɔtwe a okonya akwanhyia wiemotwe akwanhyia a ɔkata wɔ akyi no yewura mpaebɔ ɛna ɔde taa mampani akyi a ɛyɛ krabɛhwɛ nti ɔde aseda ɛbrɛ yewura na afei nso ɔma kɔtɔkɔhene ada ɛtɔkye ne nante se a no no nti sɛdeɛ asantema mu soafoɔ ɛbɔɔ n'amanneɛ no mpanimfoɔ ɛkaa ne ho baa yɛ ne ogu so a wɔn ɛkyia yewura krɔbea asante kɔtɔkɔhene otumfoɔ sɛ etu nyame kɛse ama na da ɛtɔkye asantema nkwa so kɔtɔkɔhene nkwa so saa bere abrafoɔ wɔn no ɛbe ɔmanso yɛnya nie wo ne wakɔkyia ne sɛ tu twema nso a wobɔ nyanya ni o wɔkɔ atea m'ani ampɔn a wɔka nipa a wɔnsa da ɛni sɛ tutu ɔkɔ amafo a ne twema nso a wofɔn a wotiri ho sa pa ɔkɔkyia ne sɛ tu wo ne ne di akyinyi a wotiri yira baako afɛle ɔbɔ dom gya ɔka mfrafra Pro brema kunyen Auna mu freyo seni adom no o
so ɛwɔ Manhyia kotokofie ɛnɛ adɛ a yɛwura kɔtɔkɔhene ada atena se a yɛfrɛ no kuntunkundɛɛ nananom nyinaa ayɛ dɔteɛ ɛne tuntum yɛburo no ka sɛ brown ɛm sɛ naasante nyɛma afuo amammerɛ ne amanneɛ kwan so no yɛwura kɔtɔkɔhene ɛne atwea me sɛ ɛnɛ ɛyɛ kuntunkundɛɛ nti ɛna ama nananom nyinaa afadeɛ no anyɛ sika na anyɛ fufuo no nananom ɛne adehyeɛ gu so a ɔkyea yɛwura kɔtɔkɔhene asanteman mu bambɔfoɔ mpanimfoɔ ɛhwɛ asanteman mu asanteman tam soɔ no wɔde kan aba bɛkyea yɛwura abɛsom ɛwɔ ade yi mu nti nananom ɛne adehyeɛ gu so a ɔma yɛwura kɔtɔkɔhene ada ɛtɔkye sɛ ada bɛtɔ yie ama yɛwura kɔtɔkɔhene bidin ɛde kwame ewu animfoɔ kokodrofoɔ Manhyia ahemfie kɔ so a na hwɛ ɔpemso ti na tie ɔpemso radio agorɔ no a ɛdi akyire no ɛyɛ fɔntɔmforɔ otumfoɔ fɔntɔmforɔ ɛna ɛka twene girigirigirigiri no yɛbɛkɔ so akae ɔmanfoɔ nyinaa sɛ yɛwɔ Manhyia kotokofie ɛnɛ adɛɛ yɛwura kɔtɔkɔhene atena ase na ɛnɛ adɛɛ no nsonsono yɛwɔ ɛne afoforo no nyinaa ntam ɛfiri sɛ yɛwura ɛsɛ ɛnɛ adɛɛ no ɛyɛ kuntunkunidɛɛ nti aka ne tete no a nka adɛɛ yɛdie nka sika anaa fufuo ne yɛdidi nanso wedeɛ ɛyɛ tuntum ɛne dɔteɛ a ɛyɛ brown nti yɛwura kɔtɔkɔhene afadeɛ no nyinaa no ɛyɛ brown a ɛyɛ dɔteɛ ɔdɔm akoma nyame kɛse nananom ɛdom yɛ ne a yɛwada a ɛreba yi yɛwada ɛdi anim yi a ɛna n'asantehema no a wɔtwe da no nso nananom bɛdi ɛwɔ Manhyia kotokofie bogyawe akyea me ama ɔmanfoɔ ate aseɛ sɛ n'ahema no a wɔtwe da no asantema mu baabi a asante ɛkɔpem biara ɛni kwan sɛ obiara yɛ ayie ɛni kwan sɛ obiara si akonnwa sɛ ɔyɛ ayie anaasɛ ɔdi na awɔtwe mpo na asantehema adeɛ no nti ɔmanfoɔ ɛnhyɛ ne nso yɛma ɔmanfoɔ nyinaa da ɛtɔkye adɛ ntɔ yie ɛma mo yɛho sɛ otumfoɔ pompo nsuo hena asɔre ɛde pompo nsuo no afa dwom na kyerɛ sɛ bibi ɛbɛkɔ so sisi ɛberɛtiɛ yi mu bibi sonko bɛkɔ so wakɔfrɛ otumfoɔ berempɔn trɛ dɛhene a ɔde ntoma abɔ ne mu wabɛkɔto ne wura wabɛkyea ne wura na kyerɛ sɛ wɔsrɛ kwan na
ɔno nso asa fɔntɔn from amammerɛ kwan so sɛ santahene tena ase na wɔhempɔn bi ana obi pɛ sɛ wɔsa a ɛsɛ sɛ ɔkɔ kɔtɔkɔhene wɔkɔ srɛ ne kwan ansa na ɔbɛda ne ho adi asa a wasa nana trɛ de hene santahene berempɔn nana no bi nsra ɔtɔ so mmienu nana no bi nsra ɔyɛ santahene berempɔn ɔno ɛna ɛdaadaa ne ho yɛma mu nyinaa da ɛtɔkye adɛ ɛntɔ yie ɛma mo yɛwura kɔtɔkɔhene nkwa so akyerɛme nkwa so ɔpemso tv ɛne ɔpemso radio nso nkwa so yɛbɛkɔ so na deɛ ɛkɔ so kɔtɔkɔfie yi nyinaa no yɛde mu ama ne bɔ ama mo yɛsere nyamepa ma santahene yɛsere nyamepa ɛma otumfo akyerɛme yɛsere nyamepa ɛma kumase abrempɔn yɛsere nyamepa ma amanhene yɛsere nyamepa ɛma ɔpemso radio yɛsere nyamepa ɛma ɔpemso tv otumfoɔ brempɔn nana no bi nsra ɛna egu so a ɔsɛe nana trɛ de hene ɔhene nyankwadaa wasae akɔda ne wura ase amanneɛ kwan so sɛ wosrɛ kwan firi kɔtɔkɔhene hɔ na wosa na wowie a wokɔ ɛsae ɛkɔda no ase abɔfra kumaa bi nso asi dwom a ɔno nso ɛdada ne ho asante ɛwɔ adeɛ tete obi ka tete obi kyerɛ ɔsa kyekyere de bonkum bɔ nifa na ɔde ama yɛwura kɔtɔkɔhene ɔdaadaa ne ho paa asante amanneɛ ɛfɛ asante amanneɛ ɛsombo tete obi ka tete obi kyerɛ akɔsidee sei no ɛntɛnsi sɛ ɔhema bɛkɔ akuraa na ne kwasiada a ɛdi akyiri no ɛyɛ akɔsidee ɛntɛnsi saa berɛ yi kwaa nwoma hene nana ampɔnsa kwaa ɔno nso na wasi adwom a wasrɛ kɔtɔkɔhene kwan a ɔresa fɔntɔmfrɔm no ɔno nso yɛ santahene berempɔn atwoma kwaa nwoma hene nana ampɔnsa kwaa ɛna ɔno nso ɛdaadaa ne ho yi sabre ɔhene ba abrenya ase ɔno nso abɛka nana mpɔnsa akwa ho a ɔwɔ ɛsa fɔntɔmfrɔm medika ka kyerɛ mo sɛ kɔtɔkɔhene tena ase na ɔhene bi bɛsa fɔntɔmfrɔm anaa obi bɛsa fɔntɔm na ɛsɛ sɛ ɔsrɛ yɛwura kwan nti abrenya ase abua kwa ɔhene ba ɔno nso abɛka nana mpɔnsa akwa ho ɛna abɔfra kumaa bi nso ɛsa fɔntɔmfrɔm ɛwɔ santahene ne mu amanneɛ kwan so yɛnsa fɔntɔmfrɔm ɛmfira ntoma agye sɛ wode ntoma no bɔ wo mu na wode asa fɔntɔmfrɔm amanneɛ kwan so titiriw ne sɛ wowɔ kɔtɔkɔhene animu me nua nana kɔfidi awuo wɔ ha nana somu ɛn ɛnɛ kuntunkuni dɛ yɛ a yɛwura atena se a nananom ayɛ dɔteɛ ɛne tuntum yi ka biribi kyerɛ yɛn ayo kwame medase wohwɛ ɛnɛ akwaside no a nyɛ nsonsoeɛ nsonsoeɛ bi anim ɛfiri akwaside ahodoɔ a yɛdie no ho na kakraa bi
ibi kakra bi na ɛda nso ɛno ne nananom afade a ɔmode a ɛyɛ ina kontomponi afɛre hene a ɔno nso ɛde ntoma abɔ ne mu ɔno na kɔtɔkɔ IMC ɔyɛ chairman ɔno nso otumfo mponsuo hene de pomponsuo no akɔfa no a ɔno nso de ntoma abɔ ne mu a ɔno na ɔtutu taatae aba kɔtɔkɔ hene hɔ no wabɛsrɛ ne wura kwan sɛ ɔpɛ sɛ ɔsa fɔntɔmfrɔm amanneɛ kwan so santahene fɔntɔmfrɔm ɔno nko a na ɛsa agye sɛ obi asrɛ kwan afiri ne wura hɔ ansa no ɔno nso atumi asɛm ɛno nti na nana apenkra kwasi awu asrɛ kwan a ɔno nso abɛsi mu kwame ɛhwɛ adeɛ bi ɔn sɛ ansa na mpomponsuo bɛkɔ ɔhene bi nkyɛn no ɛkyerɛ sɛ yɛwura na ato nsa afrɛ no wafrɛ wo nyina akyi sɛ ɔsan bɛsrɛ firi no hɔ ansa na wasi dwom ɛnti na ɛhu sɛ nana no bɛduru hɔ a ɔsrɛ ansa na wate asi adwom ɛno nti hwɛ deɛ kɔ no a asɛ nana no doɔ naa no yɛwura ɛyɛfrɛ ɔmo sɛ ɔmo mmra na ɔmo mɛdaadaa mo kakra na ɔhwɛ ɔmo asa nti saa na yɛhu no enti saa berɛ yi nana mpɔnsa kwa asrɛ kwan ada yɛwura ase asrɛ kwan a wɔkɔ ɛna nana penkra kwasi awu a ɔno deɛ ɔda so gyina ahenni mu a ɔdaadaa ne ho nananom abɔ agye ne so ama ne mo wakyekyere ɛna ɔde ama kɔtɔkɔhene ɛkyerɛ sɛ ahenni ne tumi nyinaa yɛ santahene dea ɛfɛ papapapapapa ɔno nso ada yɛwura ase asrɛ kwan a ɔkorɔ aha ɛyɛ manhyia kotokofie ɔpemsoɔ TV ɛna wogu so a wohwɛ ɛna ɔpemsoɔ radio nso aha saa bere nananom baako nso asrɛ akyeame kwan ɔno nso de ntoma abɔ ne mu a sɛ bieburo ɔsa fɔntɔmfrɔm asanteman ani abɔ abiem yɛwɔ yɛwodie mu yɛwɔ awerɛhuo mu nti nananom ɛsa akyekyere kɔtɔkɔhene ne akyeame werɛ asante yɛagorɔ no mu baako ne fɔntɔmfrɔm na fɔntɔmfrɔm deɛ ɛnyɛ wɔ biara na ɔtumi sa sɛdeɛ kete adoa ne asankaeɛ ne agorɔ nkaeɛ no obiara tumi sabie no fɔntɔmfrɔm deɛ ɛyɛ nananom aberempɔn akonyini sɛ wobɛsabi mpo agye sɛ woasrɛ kɔtɔkɔhene kwan ana nananom kwan mpo na nso wasabi yɛwura kɔtɔkɔhene ne nananom baako ɛne ɔno nso asrɛ kwan asi dwomu no nti yɛsrɛ nyame pam akɔtɔkɔhene ɛne akyeame saa berɛ yi yɛwura kɔtɔkɔhene ne twɛ ne kafoɔ no baako nso no santahene nananom baako baafoɔ ɔno nso otumfoɔ fɔntɔmfrɔm wɔka wɔne a ɛbɔ no ho ɔno nso ɛna asi mu a ɔsa ɛkyerɛ akyeame no kɔtɔkɔhene nkwa so yɛwura akyeame nkwa so adɛntɔ yie ma santahene ɛne ne nananom nyinaa bidin ɛde kwame yɛwu anifoɔ yɛgu so ɛkae ɔmanfoɔ nyinaa sɛ nyawada ɛdi animu no ɛna n'ahema n'asante hema yɛbɛdi ne na a wɔtwɛ da sɛdeɛ akyeame ama yɛate no saa bere kɔtɔkɔhene nanaanom mmaa no baako nso asi mu a ɔresa pia yɛsrɛ nyame pam asantehene yɛwura nyankwadaa kɔtɔkɔhene yɛsom waaw wakyekyere bonkum nifa ɛne watɔm asantehene
nifa bunkum ɛyɛ wo dea ya kɔtɔkɔhene nkwaso sabre santahene na afia grace santahene na afia grace ɔno nso asere yɛwura kwan asi ma kyekyere ɛsoro ɛfɔm asase tumi ne nyinaa yɛ santahene dea bunkum nifa nananom asa no ne nyinaa wɔ asekyerɛ brɛ santahene nkwaso akyeame nkwaso yɛwura nananom nkwaso asano wei efiri mu no no ofoforo nso osim ya hu sɛ kɔtɔkɔhene nana baako nso abɛsrɛ kwan afiri ewura hɔ fontom from sano asano ɛnte sɛ de agoro bia sate sɛ wo sa wa aheni mu a ɛsɛ sɛ woyi wo nan mu mpaboa ɛkyerɛ anidie ɛkyerɛ ahobraseɛ ɛne tumi a ɔhempɔn no a wogyina n'anim no wɔwɔ nti yɛ maame panin nso asrɛ kwan afiri otumfo akyeame hɔ ɛna ɔno nso ɛsa fɔntɔmfom no bi yɛsrɛ nyame pa ma santahene yɛsrɛ nyame pa ɛma akyeame kɔtɔkɔhene ade ntɔ yie ma wo na ade ntɔ yie ɛma santahene yɛwura kɔtɔkɔhene nyankwadaa yɛwura ɔpem sɛ ɔsɛ tu nyame kɛse deɛ ɔyɛɛ ne man na ɔbɔɔ ne man kɔtɔkɔhene nyankwadaa amanneɛ kwan so santahene ne maame ɛna ɛda hɔ yi amanneɛ kwan so ne maame ɛna ɛda hɔ yi a ɛnɛ ɛyɛ kuntumpolidɛ a yɛdi ɛntansi ɛwɔ abakɔsɛ mu sɛ ɔhema bɛfiri mu na ne kwasi ada no ɛbɛyɛ ade ɛntansi saa kwame saa na ɛteɛ na wei no ebi nsi da sɛ ɔhema afiri mu na yɛnni na wɔtwe da koraa na ada asi ebi nsi da sɛ ɛka dɔte yie deɛ a anyɛ bi asi sɛ yɛbɛyɛ dɔte yie na ada apue mu no deɛ bi asi ne mmom no sɛ yɛnni na wɔtwe da na ada no apue mu no deɛ wei ne berɛ a ɛdi kan ɛdi asi ɛfiri berɛ a ɔkɔmpo panin ne ɔhempani kyekyere n'asanteman saa pɛpɛɛpɛ yo meda ase me nua no waka sɛ ebi nsi da nti yɛwura kɔtɔkɔhene deɛ ɛnam sɛ ɔno a na kyekyere n'asanteman na wasa ba bio nti no deɛ wɔyɛ yɛ kane no ansa na wɔba no ɔba yɛ otumi yɛ biribi foforɔ bi a ɛnsi da nso ɛkyerɛ sɛ kɔtɔkɔhene a ɔkɔɔyɛ no ɔsɛ tu nyame kɛse ɔno a na ansa ba bio kwame yɛhwɛ deɛ ɔno a na asanteman no deɛ ɔno a asanteman bɔseɛ nyinaa no ɛne kɔtɔkɔhene ɛberɛ a wɔkyekyere asanteman no anɔkye kɔmfoɔ kan saa berɛ no afe apem ahensia de ɔkronkron anɔkye kɔmfoɔ kan sɛ mfie ahasa akyi kɔtɔkɔhene bɛsan ba biom nti ɛhwɛ berɛ a wɔde baeɛ no a afe apem ahenkron de ɔkronkron ɛna kɔtɔkɔhene ɔpemsoɔ sɛ atu a ɔtɔ so mmienu ɔpemsoɔ sɛ atu aba bio wɔsan so baeɛ nti siani pɛpɛɛpɛ mfie ahasa ɛno nti ɔno nko a ɛna onim sɛdeɛ asanteman no tikyekyere no faeɛ ɛna nnɛ yi onim sɛdeɛ obɛsi ayɛ no fa ɛna deɛ ɛwɔ me da ase Wow, yes, man, come on, yes, assassins, man, come on, your brothers, man. Wow, yes, open map, man, come on, it's a fair mama for you. Wow, yes, so sababa for you. Open your generation, but there's some.
I don't find rain. I don't find so much more tampon. I don't find so wow. Ese enche otumfo abrafo ebe pai na di so nso atwa so otumfo abrafo ebe pai nti ehu se abrafo asiesie won ho a omo ebe ka bibi a kire wo mura yewura kotoko hene mahu se obrafo no so sa apredi mahu se obrafo no so esa apredi aha aprede enye obi a na sa aprede ehwe sa na tie bi enye obi a eyewura ono na brafo guto bi enu obi ma sabi apart from yewura ene na brafo ya nti asawe aprede eye agro a kotoko hene ene na brafo ene na nanum bi e ka no ho ene tumisa aprede no nti otumfo abrafo ena asidwum a wosa aprede no okuta sekan ya enimu twa na ekiretwa a wode fa wo minimu ene won keterema so kon ekire bibi pote enka tetena sa agro yi ekoso iwa na brafo sa ye bosa agro yi edidi ewu eche se aboko ba be chi achechedi atutu no sa pepe do hwa ensekan etimi pira ana wodi di asa no so wodi fa ne minimum o sa nyina wodi seka ne fa ne minimum so enti obi biara ni ho a obetumi asa aprede ibi age se santehina aprede fo kotoko hine na mu anase na brafo ohini biara so ni ho wa aprede age se santehine aprede ba ko pe enu ni ewurade no e ba ko pe yesa ohina woda no je wa aprede hine ohwe yewura agro we zeso eya agura na kotoko hene ne kompopani anoche omudi omo asa omo agro no enti ye wa aprede hene enye obia na sese osa aprede yewura kotoko hene na brafo nko a ene na aprede fo o se obrani nu a osa no nani ayako ena wo ha nani nso kasa asante ewa de tete obi kan so a tete obi kire aprede no ene wo hu se nananom eka ntwene no aprede ntwene no ena nananom eka no sade enyegie ne tie no ewa ase kire twene bia wo de eka twene no emmo keke ebia wo de eka aha enye bibia nso ne yeka ena enye bibia de ekire mu ebrepam ye beka ho asem na na bia wo sade mohwe no na mutie no aprede ena etwago no yewa brafo wo dwom a wudi asa yewa nkuto ene na brafo betimide aprede edi asa wi yewa ne na brafo bro a obi ani ho a betimide aprede no edi asa edowe abrafo na sekan a etimi diewu etimi pira ana ode fa ne minimum bra wo sa nyina na sekan dan enam ne minimum se kan tete no ne ebo aprede edi diewu eno enene akweside a etoso ensia etwago a yewu abrafo edi asa no yensha no so se afi mu akweside etoso ensia enene akweside a etoso ensia enene
already na etwa gu no nana deɛ wo me da ase yɛn nuanom a mugu so ɛhwɛ Opimiso TV nananom yɛkɔ so mu nyinaa akɔ aba aha yɛ Manhyia kotokufie ɛnɛ ɛyɛ kuntunkunidɛ abakɔsɛm mu no sɛ santehema bi ɛkɔ akura na ne kɔsia de edi akyire yɛ akɔsidɛ no nananom si bi nsi da ɛwɔ abakɔsɛm mu ɛno nti ɛna ɛsɛ nka akɔsidɛ yi nananom yɛ fitaa anaasɛ sika nanso wei deɛ nananom ayɛ dɔteɛ anaasɛ wɔnom ayɛ tuntum yi akɔsidɛ ɛtɔ so nsia a ɛyɛ ɔsana abosome ne da ɛtɔ so edunson akɔsidɛ foforɔ no bɛyɛ September ɛbɔbɔso ne da ɛtɔ so aduonu nwɔtwe na deɛ ɛtɔ so no ayɛ da ɛtɔ so nkona ɛyɛ obubuo bosome November December ɔpɛnima abosome ne da ɛtɔ so aduonu baako ɛna akɔsidɛ etwa toɔ no ɛbɛba otumfoɔ abrafoɔ ɛɛsi biribi akyi no ti yɛn kotie. Obi abane mo abrafo ye unity to abrafo no ni edrim ye die die wa yesu na ni o e de be ni o yi e bo nua wa ana wo ni no se ba ho a alanda ma dia mo ho me dia me fumu wa awon bla se eni mi ni boko Obla Johnny oh, set to do your family. Yaya, no. I see a do Catara. What yes, some family, you know. Was set to do what on church? What on church? I made my card was it. It won't it no, ya. Yaya, man, say, what I'm like at your home, Nabe. Was set to cut a chair home, Nabe. Oh, never day. Go from ya, come from. One to tell you, one place will tell you. Or say to where I said that. Or be with the account. The bottom so, the sound bubble, near to Panko. When we go to the first kind of cool. Say to one of Papa de Jabo, no to the Sutuman Pabrica. When a man sees a galley, and a running car. Or say to all day. Oh, Kofu, oh, Bama. One, or said to do Okumo, so connect to your task. One man upon was an income. Oh, Papa said me to the time. Not that increase one thing. What one at the Cataman to a sinsua? What two I mean that a cadet so I come from. One no. Nansa bo afọ Opimiso say to 2 hours no. Una di for sia obaka say. O say to. Unu premier do. Unu adini mu hine. Unu obi kwanfo na che. Abode pa ne penu abe. Odua abode edua pemne. Adana le wa. Tantinu yonku no. Una akonko dene. Kumini beju okonko. Adana ujeje santemai. Wosetu. Mune tete. Buankuma. Yameti ankuma. Muna ujuma kwamfua yekom. Ujumiji ni nsem dawuro. Wose ina hwiase. Na nkrade dua wowe. Na nso sensan wadi filepeni. Asem wowe. Esura abojuse. Na nso abojuse wowe. Ebetu ani ntonyi. Sebi oku na ameninya. Na ntankase na dedua che na asem no kwade. Santemana de mfamfiri. Sasa bu samsu yanchene bakwa. Bada se no body nyankopon wo soro kwa sase abo. Wo sa adwene papa. Na susu papa. Sebe woni mutimi fita asa nura. Tia mu anku. Wona atu afra bo benkata jie ma no hwa abreta. Na discuss kan fa nipa ko mu na tokra na. Wo susu akwa. Wona wo kwaji ahene setu. Edi asusuma a. Wo sumu tupa mo woso. Na bam titiriku. Suma titiriku. Wo sumu abedura. Wona santini dia chinya ujiri ila.
santamana kwaso obrafo nkuto ana twa afna ejira sikadra anim edi mensa ma sa de yebone nti okoja ne setu nti wutuwe upri wutu no obrafo yenku nipa ana yefo obi achi ngoma na franchire no sebe ko tonko eri se ka free suro baye adama nsa nyina kom obra chechire ko no an ene ko adwoba o kan frafra na nanom abrafo gusu a obikyerɛ kɔtɔkɔhene ehu sɛ nananom binom so aba sɛ bibru ɔde snap agugu wɔ matri so ne nyinaa kyerɛ bibi na deɛ wo ɔdaro mebru braha kakrama me nananom bi de nsa snap obi kuta pantu ɛyɛ adansa ai say amane kwan so ye nuanom a yehwe TV ne de ye nuanom a yehwe TV ne nim say eye snap nanso owura na atwema adwene si so say eye adansa na adansa no so no bruni de na de ewu brem kakra ma me na yenhwe aha adansa yi omode abai ye nim say ye bruni nsa ye nyina ye nim say ye snap eye adansa e kire say say de etini yewura tenase a one nananom na transe feku nto mo transe sana omo adensa anase omo transe no ma mpumpunso kofa nsamba nse ba nsan ba no na mpumpunso ne die ni mu eno ne yewura nafana penny anase afana enyine no emu ba ko na sa afana kese mpumpunso to no ne die ni mu a obehwe na feku bia no ne die wo no e yakwa akoma no nto ahwa mpumpunso gina eho animu hono we bia akomudie ni tembia no konteni akomudie omo nche omo nche ade konteni akom na banifa benkum adonten mahre wasimante na so ne mabawa mo so benyo mudie na chidom so so ho anko bia saa na obecheche ne saa kusise obeche wie medase ebrepam no yenua Frempon transe opimiso radio so a obekire senti a ensa dɔɔso nanso adansa snap yi ɛna sɛ bibu ɔmo de baaye aha obɛme ehunu senti a ɛtesa tufu achame afo ɛne ade nananom baya ira si nananom adansa sabre otumfo chairman kantankranchi age a o so baya na madansa asena esi akwa sada srada kyerɛ ensa no baako pentu no kyerɛ ensa no mienu nti srada kyerɛ sɛ srada kyerɛ baako ɛna pentu no kyerɛ mienu nti yɛka pentu oyoko sada oyoko strada na kyerɛ oyoko nso baako amane kwan so ye bodin na otumfo pompon so hene chidom ne majasi pentu age de akoma enti sɛ wo hwɛ sɛ de yɛkɔ no a na de ewu yɛhwɛ bibi kakra wa yenim sɛ yenu afrempɔn bɛka ho asɛm wɔ opimiso TV so akyerɛkyerɛ mu yi ɛfa amamra akɔso yi edi enti na akyea me bodin na pomponso hene na abegye de akoma woni a wabo woni mu pentu se pomponso no ai ma adesema no bia no se yura wo afana kese no ani kotum se ne konson sada ne afana kese a yura odi so ai hire na santiman eno na aman hene nyina nso di so ai yura abrempɔnfo na sa abrempɔn no mu di so ai nti obi hu pomponso no na je se yura na wonto pomponso no de adebre wa yura ene de abre wo medase mu Sabre achia megu so a obobodin no baako akobia sada na nanoma akobia omo so de e na otumfo popo so hene age a ode ekoma won enti menhia kotokofie ne eda so we ene e yakwese de ya tuni de se kontum kuni de na asante hema ko ne so menchiri kwasi ada edikan a yeni na wotwe dakora no ene nka kwasi de sebe yi fufutuma ana esika
nanso amamre ne amane nti yewura se yenye no kuntunkuni de a nananam de dɔteɛ afadeɛ ɛne tuntum ɛna Mare aba Strada. Asante Strada. nananam awerɛfoɔ deɛ na ɛkɔ yi nkɔsoɔ ɛdeɛ na ɛkɔ yi nkɔsoɔ nso wɔ fuku a wɔwɔ ɔmo naano ni a ɛyɛ nkɔsoɔ fuku naano ni ɔno nso ɛwɔ hɔ Tumfo Chairman Strada. yewura kɔtɔkɔhene na kyeame nom ɔmo nso ɛdeɛ na pompo so hene de akɔma Continue Pentu. nananom kontri ne akɔm nananom ɛde adansan yi kɔ yi mahu sɛ otumfuo ne behene so gyina etire a sɛ biebru wakɔha ne ntoma ɔno so gyina etire wada roma kyerɛ ne dwumadi wɔ mu nso ma yɛn otumfuo ne behene ɔno so gyina etire anakɔ akye aba mo otumfuo ne behene ɛna wogyina etire no a ɛnsa no nyinaa baabi ekɔ wie no owura no a ogyina hɔ no na kyerɛ sɛ efiri otumfuo ne behene nsɛm ɛna ebesi akyeame so a ɔde ma nananom ai yo baby a ensa no efiri nto hwɛ a de obubu di no ewura akyeame afɔ sɛ kwame kantankranchi to bodi na ye pompon so hene enso so e de kɔ bia kyɛn sa feku ni nyina bia benya bi nti sɛ wohwɛ feku na feku no eye edu baako akyeame feku no bɛka wana edu mienu Benkum Strada. Achame so sunya Strada. So saa no be kyena akɔpem sɛ obia benya ne de na de twa to kora no sɛ kuma sɛ mante ne meba wɔn so benya mu de nti hɔ na yedi hɔ ne wo no yo meda se na ne de awo Opumso TV ahwɛfo mugusu amohwɛ Regional Minister na Pampo Strada. Afi yewura Regional Minister ene na Pampo na kyerɛ sɛ edura de no a enyumeku ne one yebesom nyina no kotoko hene ye won doye sɛ de wo fie na wonya hoho sɛ wo so mo ba wa de bi jami sa na Pampo ba yen yewura esom mu so to mo so o chansa no ntimi enya omumu to mo so chefa omumu to mo de ne Strada na iko no ebrepam yebehwe dwuma pote a sansan a kotoko hene akyeame ede men dwuma pote a SSAD fi say the nsan yi ma wa ekyere sai nananom de kogu form anase edien ye behwe nana wo ho adwenkyere bi sɛ nsan de yewura de ama wo so ba be so na obani fie ono so ama wo adensa nti ne de do be bia no wa wo de ama wo ti do be bia no wa ankasa dansa dase burewa ubanumbi na dia kan sabri achama chelsea nyina ama wada yewura kotoko okureja topema di mfinum sagwa sa juna chemera sabri bibi a kyerɛ sɛ enche yewura kotoko hene ebe sorry yakoso damase Opumso TV no Opumso radio say mone yatena abisi sabri ene kuntunkuni de emuan yewe enche yewura kotoko hene be sorry otumfo ebe sorry midin e de kwame ewu animfo kukudrufo yadamase nana de ewu minim se obeka bibia fa ho a de akoso kaka me kan se ko se na yewura o sorry ntempa sɛ woyi regional minister ne na Pamfo a ɔmo ya ho ofia a ɔmo ba China obiara ni akyire biem obiara ni hɔ baayɛ ewura wɔn tena se nkyɛ sɛ ɛhwɛ a nkyɛ ɔwɔ peta ne mu ɛyɛ ne mu de asie nti ɛsɛ ewura ɛwɔ fie na ɔtoto nneɛma baako mmienu bi ɛyɛ nso sɛ ɛwɔ dɛ bɛyi ɛyɛ n'ahima ɛna ɔtweda ewura wankyɛ ɔpeta ne mu ano no sabe otumfo mbo so hene asaba yewura nim e kyerɛ sɛ kotoko hene be sorry o sorry o pia asantema ewura
asɔre apagya nim. Yewura asɔre a samanka edi animu otumfoɔ akorokorowa hene ɛna ekuta akorokorowa asantehene de ne nan sisi wɔ no. Akonnwa a yewura ɛtena soɔ hwɛ dɔm ɛno nso na da nkonnwasoafoɔ hene ɛkɔn ho no. Kɔtɔkɔhene sɔre se ya ɔbɛkyeakyea nananom nyinaa akɔsi ansana wada n'ani ɛkyerɛ sɛn. ɔn sɛ sɛ yewura ɔbɛtena ase a ɔnkyea ɔbɛkyea ɛberɛ a wapagya ne mu no a ɔkɔ no ana ɔkyea nananom nyinaa ansa na wakɔ saa na asante nhyehyɛeɛ no ɛteɛ sante amamɛ ne amanneɛ saa na ɛteɛ yewura ɔba a ɔnkyea ɔba bɛtena ase ɛberɛ a ɔbɛkyea no yɛ ɛberɛ a wapagya ne mu a ɔkɔ fie no ana ɔkyea nananom nyinaa na sɛ wohwɛ a adaa atwa mu nyinaa no adaa wei ni adaa a yewura tena ase a wankyɛ koraa ɛberɛtia mi gye sɛ wei ne berɛ a wankyɛ koraa ne nyinaa yɛ deɛ asie ntia berɛkyi abɔ asantema nti ne nyinaa ka ho bi sana yewura wankyɛ wohwɛ ɛberɛ atwa mu a adaa atwa mu no sɛ yewura asɔre na sɛ ɔkyea sɛ a nananom bi wɔ nsɛm a wɔtumi toro anim but ɛnɛ deɛ obiara ne wɔbɛtumi de asɛm atoro anim yɛmfa asɛm nto yewura anim ɛnam berɛkyi abɔ nti obiara ne wɔbɛtumi de asɛm ato yewura anim. Yɛbɛkɔ so ne nananom bi atwetwe nkɔmmɔ kakra na yɛahwɛ nnɛ sɛdeɛ ade yi kɔɔ yɛn yɛne nananom ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛahwɛ yɛdeɛ yɛhu bi da ɛwɔ sɛbieburu yɛabakɔsɛ mu enti yɛne nananom ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ kakra ɔpemso tv ɔpemso radio Manhyia kotokofie nananom adahumeburu yɛmmoakɔ aba nananom yɛmmada ɛtɔkye miwura roma ɔpemso tv ne radio so nie kuntunkuni dɛ yɛhu bi da wada roma wobɛtumi akyerɛ mu kakra ama yɛhu deɛ nti ɛnɛ yɛn nyinaa yɛyɛ dɔteɛ ɛne tuntum deɛ bɛka sɛ asɛm kɛseɛ ɛna asi asante mmɛm na asante hema ɛna ɔda no bonkum so ne ne yɛ akɔsi da a wotumi mfrɛ sika ntoma dabi asɛm kɛseɛ na asie kuntunkuni kyɛ sɛ yɛni ataa kɔkɔɔ wa yɛni abere sa korɔdɔm ɛno ti ne kuntunkuni no ɛyɛ akɔsi dɛ na deɛ asie ne nti ɛna ɛnyinaa yɛfrɛ kuntunkuni sika bi asɛm bi anim fufuo bi anim ɛyɛ kuntunkuni nko a na yɛda ase mami nana hɔ nso ne nana yo yɛnkɔ ne ne nana nkasa kakra ka ho mira wada roma ɔpemso tv so nie yɛmo akɔ aba yo nananom twɛn sɛ wɔn bɛkyia yɛwura wie na afei yɛne wɔn akasa yɛbɛtwɛn ama yɛwura wie na afei yɛde interview no nso atoa so.